asa na ye bosomi a etoso mienu ye friend ɔgyefoɔ kana minti ɔgyefoɔ brofo kasam ye say February sa bosomi mu eye ɔgyefoɔ no opesi kakra na insuo nso egugu kakra ope esi kakra na insuo nso egugu kakra sabri eye ɔgyefoɔ yi aya ekuafo wado wonfo no wo hye wonfo no se ekuafo do hye wonfo na afei wo twɛn se insuo ebeto enti na ye friend ɔgyefoɔ sa bosomi we mu abe eta eso pa eso na abre sa abre ni mu no na yetanya abankwan edi yie na yenya enwo nso pa efrem enti se wokɔ eye ɔkyema mu a eye kadeni ni nkura eto aso a udu sa abre na ɛhɔ na hu se ma na ni abre yie echi enwo ɛhɔ no sa abre no kɔ a enwo no aya na efu yie pa esan se abre yie a yetumi nya bi ede ye abankwan na yetumi nya bi ede ye enwo yesrɛ mo mihia mo subscription ni bebre enne be boa ma de TV yetumpo na enne be kenya me na matumi de adusua hodo abrɛ mo e wo mafie bo afei so mo modi so be follow me e wo Facebook na se wo hu adusua ya mesrɛ wo nkwa emfa mo modi na che ma foforo so ehwe bi aya mo modi so be like ama yen